Hallelujah. Odafo nyame nhyira bebree wo. Sɛdeɛ wonya brɛ etie nyame asɛm. Onyankopɔn nyɛ ɔkɛseɛ. Saa ne nyame hwehwɛ sɛ yɛn nyinaa yɛbɛte na aseɛ na yɛbɛpem akɔ yɛnim. Awurade yɛda wase. Ɔmɔbro hu na nsa da nti kɔsoa ne yɛ ho nsɛnkyerɛnne. Ɛnnɛ nso wasɛm a yɛbɛsua. Ma asɛm no nkasa nkyerɛ yɛn. Yɛtumi gyina so abɔ mpaeɛ. Ɛwɔ Jesus Christ dim ne abɔ mpaeɛ. Amen. Adofo mesama wakwa ba de bɔti asese dwumedi so. Yɛbɛfa yɛkenka nsɛm no afi Yohanne asɛmpa ti dumienu. Nkyekyɛmu aduonu de kɔsi aduonu nsia. John 12:20-26. Yesu Kristo ka ne wuo ho asɛm. Ɔse amemmufoɔ bi ɛba Jerusalem. Yɛka ne sɛ afahyɛ no, twam afahyɛ no. Ɛna ɔmokɔ hu Philip a ɔyɛ Yesu suani na ofi Bethsaida ɛwɔ Galilee. Ɛna ɔmoka kyerɛ ne sɛ owura yɛpɛsɛ yehu Yesu. Yɛpɛsɛ yehu Yesu. Nti ɔmoba Jerusalem ma bɛte ne din. Na Philip nso ɛka kyerɛ Andrew. Na ɔmmienu no ɛkɔ Yesu nkyɛn. Na mmuaeɛ Yesu de maa no na yɛpɛsɛ yɛtwe yɛadwen gyina so sɛ ɔsɛ bere na so sɛ onipa ba no ewura n'ani onyam mu. Na meka nokura mu kyerɛ mo sɛ aba baako ankɔhyɛ fam na ampro ana enwu a ɛyɛ no nko a na mmom sɛ nya kɔhyɛ fam a ewu na asan efifi aso aba. Hallelujah. Sɛ deɛ bɛyɛ a ɔmo bɛn nyinaa bɛnya ho fasoɔ. Na obi biara ɔtie saa asɛm yi na ɔhyɛ ne nso no bɛhu sɛ Yesu kasa ɛfa ɔno kasa ne wuo no ho. Sɛ etwa sɛ yɛku no, etwa sɛ ohun amanneɛ, ɔyɛ aba baako no, ɔyɛ aba baako no ɔka ho asɛm no. Ɔno a ne ɔno a Yesu. Ɛno nti ɔpɛ sɛ ɔtwe adwengyina so sɛ waba ma nipa nyinaa. Ebetimi aba sɛ Philip ne Andrew yi a ɔmo kɔka asɛm ya kyerɛ Yesu yankasa mpo no. Ebetimi aba so mo dinka ebu saa nkrɔfo enim tia dada. Na nso na Yesu pɛ sɛ ɔmo hu sɛ waba ma obiara. Eni ti obewu na ɔde agye wiase nyinaa nkwa. Nti sɛ ɔmo aba sɛ ɔmo hwehwɛ no a ɔmo nyɛ mfomso koraa. Adɔfo no yɛne afoforo hyia a Yesuban ɛte sɛn. Obi wɔ hɔ a sɛ ɔne wo nkɔ asɔre baako koro ho wɔ nkyia wo. Nso mehu saa ɛwɔ other religions no mpo. Nso so yɛgye tom sɛ yɛn ɛne yɛnam Kristo kwan so. Ɔdɔfo ɛnyɛ saa na Kristo yɛyɛ. Kristo ɔde ne ho ma adasa nyinaa. Nti sɛ nipa no kɔ wasɔre sɛ ɔnkɔ wasɔre. Wohu no akyia no. Sɛ deɛ bɛyɛ ɔno nso hu obekyia wo. Sɛ nipa no nyɛ Kristo ni a ɛno nkyɛ sɛ ɛnsɛ sɛ wokyia no. Wohu no akyia no. Hyɛ da Kristo do edi. Efisɛ Kristo amba ama papafoɔ. Ɔba ma adebɔnyɛfoɔ sɛ ɔbɛgye adebɔnyɛfoɔ. Nti ɔka kyerɛ Farisifoɔ ne mmere bi sɛ obi ɔnyare deɛ ɔnya yaresa. Na ɛno kora nso woyare a na wokɔ ayaresabea. Yesu Kristo aba sɛ wɔyɛ krado sɛ ɔbɛgye wo a womfa wo ho ma no. Na wo nso wode wo ho ama no nso ɔpɛ sɛ ɔhyɛ wo gyidi den sɛ emu obi biara nso nimtiae. Efisɛ yɛ adom bi ɛna yɛte ase. Adom nti ɛna yɛkeka yɛn ho. Adom nti ɛna yɛn yɛabɛyɛ gyidifoɔ. Adom nti na Kristo Yesu ehu yɛn na wasoa yɛn wɔ ne kɔn ho nkakra aba ɛbɛduru fie. Ɔde yɛ abɛka na ebusua ho na wama yɛ kwan sɛ yɛmfrɛ no agya aba agya. Na wama yɛn tumi sɛ Nyankopɔn mma a yɛkasa ɛsɛ sɛ tumi di akyire. Wama yɛn tumi sɛ mfentiatia wɔ ne anyanyɛ nkyerɛ so. Yesu Kristo ne wuo no abra yɛn fa ho di ankasa. Ama asase so brɛ da so ti ase. Yɛnya ahoɔden de ayɛ ne nyame pɛ sɛ yɛyɛ. Ɔdɔfo ɛdeɛ na woyɛ ama Awurade. Emu obi anim tia wae. Emu wa nso so ho abɔmfia. Ne obiara timi yɛ biara no Awurade ndom no ntimi yɛ ne yie. Efisɛ yɛnim sɛ wɔbɛbie kwan no ama yɛn dada. Wɔba bɛwu agye yɛn kwa dada. Ɛno nti etwa sɛ Yesu yɛgya yɛn ho ma wo na wode yɛn yɛ nea wopɛ. Yɛda wase. Ɛwɔ Jesus din mu.
no ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no ma ɔfoforɔ nso ɛnte nyame nka sɛ Kristo tumi gye nkwa na wagye wo a ɔbɛgye ɔno nso. Na afei sɛ unsubscribe nso a hyɛ no nkrane na unsubscribe. Na Yesu ankyɛ no sa no wɔ n'ani onyam mu a yɛmu biara nyɛ ɔyeraba. Wɔnyame agya, nyame ɔba, nyame nkronkron di mu. Amen. Bye bye.